Yeremia ti aduonunum. Asama eba Yeremia nchen Yuda man nyinaa ho. Yuda hene Yehoakim a oye Yosia ba afia etoso nan a ene Babel hene Nebukadreza afia edikan no mu a odifo Yeremia kae. Yuda man no nyinaa ho kire Yerusalem fo nyinaa ni. Efri Yuda hene Yosia oye Amon ba afia etoso dumiensa so de beduru ne dai. Mfinhia aduonum yensa yi mu Awurade asɛm ba me nkyɛn ma metua ahema meka kyerɛ mo na mo antie. Na Awurade asoma ne nkoa adifo nyinaa aba mo nkyɛn. Otua ahema soma wɔn na mo antie. Na mo amra mo aso ase antie. Wɔse mo nsan firi mo akwamɔne so ne mo ne yɛ bɔne mu. Na mo atena asase a Awurade de ama mo ne mo agyanom no so afiri daapem akosi daapem. Na munni anyame foforo akyi nkosom wɔn